Assin Achease nanane na de hye ya ewo ho wona ewo amono ne wona ewo fie keka won sase ne ya make say wo mo de 50 desk eye dual desk bi ne hospital niema akwa Assin Achease basic school and afi health center na ewo ho nso wo munye na wonfa emuaboa won ho bi yare a yemfa nhwe no school fo nso nya ba bi ntina no wo munsuade Adom kase etoso Esansa bankwa hoden entimi emfempuntuo enkwa Ghana afane nyina ntino nananom ne adehye wo Assin Achease ene wonuanom etukwan akwa amonone edipa akaka wonsa hyesesiam no kase no wodi nkunwa akoboa Assin Achease school no sanso na wone ya wabrochiri no ato wheelchairs ene yakade ahodo eboa ma pomden hunsem koyie ede akoma ayarasabia ewo Assin Achease de be yebeboa ama pomden hunsem akoyie nurse ni penyini a wo Assin Achease chip compound no eje niema ne ye ne se wode ase bi mra bio. In fact many aji bebre eniama nananom Achease citizens abroad omode abedan yen many aje papa ye won penifonum wo penifonum wo community ni ma sabi o ma ye bedridden ana say o ma kampem a wontimi nante diaper walking stick ne eniamo mo de abedum yen ebeboa mo papa sanso na chechirefo ewa Assin Achease no eji nkunwa no ye ne se ababrupem na beboa pa ya da Achease man ase nkunwa abe ewom se esoni ba Oliver Tracy de ablebia ye kase yenhia dodowo de nanane nimpanimfo ni kroman ni nyina de amayen no eye ni so ne mom media mogide se kombetimi ayema na Achease enti anuafo ne adofo aka ewo amaya aka so no mesre se nanansa mohu ento omo nkrabo ana se nkrato na de ombetimi aye kura de aka ho ma Achease no omonye nananom ewo Assin Achease ne Adom kase nkomo bomu no wa kire de ehye wonkuranti a ema wotu sa na amon no na bribi me ba pro wa ha me ba na behu se nkwala no edan baako nkwala nnan omote akonwa baako so okura me ne mpanifo tena ase ne nyina ya adwen se daabi o se oha no ye so bia no nti animanimu ya no ya adwen se ye bewurawura